W'adamfo panin Mensah, me ba berɛ. Wohu sɛ na ɔne me wɔ agodie bi a na mewɔ ahotɔsoɔ wɔ so sɛ ɛnyɛ dɛ yɛbɛkɔ akɔwie awareɛ. Nanso nnansa yi mu no, mehwɛ ne nneyɛɛ, ne nkasa mu a, papa, nea mahu ne sɛ, mm, adwene bi a wɔnyaeɛ sɛ nka ɔyɛ me ho adeɛ na meyɛ ne yere a ɔpɛ no, ɛne sɛ wɔpɛ sɛ ɔtwe san. Na ɔmpɛ sɛ ɔnhu sɛnea ɔbɛsekyere aka nokorɛ no akyerɛ me. Ɛno nti no paapa, na nka mepɛ sɛ mebusa o, w'adamfo, wo yɔnko berɛboɔ, ɔpanin Mensah. Ebia na ɔno nso ne wo adi nkɔmmɔ bi afa nsɛm a ɛsisi abusua yi mu, atɔyerɛnkyɛm ne mpatuwu a aba mu. Obi a ɔne wo adi ho nkɔmmɔ anaa waka biribi afa ho. Anaa so woahwɛ ne nkɔmmɔdie mu ahu sɛ ebi a ɔno nso so aka biribi akyerɛ ne ba no anaa watia ne ba no nan so wɔ biribi ho anaa? Memmisa wo saa asɛm wei. Kɔpem sɛ yɛrete ne su di awerɛhoɔ no, woahu Agya Mensah wɔ fie ha? Papa mekaakae m'ani a menkae. Ɛnneɛ yɛnhwɛ sɛ Ɛkwan a ɛfiri adihɔ bɛwura yɛ fie ha yi, ɛkwan foforɔ san da ha a ɛsan pue abɔntene. Na deɛ ɔbɛwura fie ha a ɔrepue abɔntene na wakɔ baabi a ɔbɛkɔ biara no, ɔbɛpue adi hɔ no, na ne nsa baako ni hɔ. Atoa so bɛyɛ nnum anaa nsia. Sɛ woreba a, wobɛfa ha anaa wobɛfa akyire? Papa mɛfa akyire. Ɛna na sɛ saa na ɛteɛ. Menim sɛ berɛ a woaduru mu yi, ka ahia awerɛkyekyerɛ. Mpo sɛ barima bi ka ho koraa no a, ka wo werɛ bɛkyekye ama me nso m'ani so apepa. Nanso berɛ a me ne wo mmienu wɔ mu yi deɛ, ɛnyɛ anidasoɔ wɔ awadeɛ biara mu da sɛ barima biara bɛnya akokoduro awura fie ha sɛ ɔbɛware. Nti sɛ Boadi reda saa suban no adi a, na ɛyɛ hu ne adwene foforɔ ɛsiane sɛ awuwuawuwu a ɛkɔ so fie ha no, mennye menni sɛ ɔbɛnya akokoduro aba. Na mpo me ara me yɔnko, sɛdeɛ me ne Mensah te yi, na sɛ nsɛm bi koraa sɛ yɛatumi asi na sɛ Mensah ntumi ama mehyɛ dene a, na kyerɛ sɛ nnipa nyinaa paayɛ. Na mpanyin nso sɛ, sɛ nsuo yiri fa wo a, na ɛma nhoma nyinaa paa wo. Yɛnhyɛ yɛn ho dene, na yɛnkyekyere yɛn ho werɛ. Ebinom mu manya akokoduro anya gyidie bi sɛ bɛtɔ sɛ a me ne wo mmienu yɛnkɔeɛ no deɛ, ɛneɛ na yɛnkɔ. Na sɛ yɛankɔ so so deɛ a, yɛmfa yɛn ho nyina aduaba sɛ yɛhyɛ fam, yɛntwɛn hyew ne nsutɔ, yɛbɛfifi. Papa, papa sɛ mete deɛ woka yi ase yie deɛ a, ɛnneɛ na me nso m'adwene yɛ me deɛ me nso m'adwene yɛ me sɛ papa sesei sɛ yɛbɛtena ase na ekuro a yɛwɔ mu, mpɔtam a yɛte, borɔno a yɛwɔ so na emu nnipa suro sɛ wɔn ne yɛn bɛdi nkitaho a, papa na asetena yɛtena mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Sɛ amma no saa a, ɛnna na bere bi a mete nisuo awerɛkyekyere a na worekyekyere me no, na so amma mfasoɔ. Ɛbere bi asɛm a wɔkaeɛ ne sɛ, baanu no a ɛsɔe mmirika no, deɛ ɔdi kan mpo, ɔkɔtwɛn deɛ ɔdi akyire no, ansa na deɛ ɔdi kan no so aba mfasoɔ. Yɛntwɛn wɔn a wɔresere yɛn no. Yɛntwɛn wɔn a wɔsi atwetwe no. Sɛ berɛ bi duru yi, na mekraa wɔ sɛ mekɔkyea agya Manu ɛsiane sɛ ne ba kɔ. Ne sɛ nnɛ, agya Manu nso akra fie hɔ sɛ ɔba aba abɛkyea me na wama me hyɛden de a, na nya akokoduro sɛ baa mu owuo. Wɔnkyiri fie bi mu ɛna wɔnsuro fie bi mu. Efie biara wɔ wura mu. Te sɛ ɛɛdɛ deɛ a, obiara bɛka ahwɛ. Pepa w'anim nisuo na ma wo ho berɛ. Na nisuo a wote ne nnɛ yi bɛma wo sɛdeɛ bi so aba mfasoɔ da bi. Pepa w'anim. Ɔno ankasa ba a, gye no. Wamma a, ɛnhyɛ no. Mete wo ase. Sane sɛ ɔdɔ ho asɛm na woka. Na mmerɛ ma ho ate. Ebe. Hmm. Adwoa. Maame. Sɛ deɛ asi yɛ ne dɛn? Deɛ m'adwene mu deɛ a, ka ɛsɛ sɛ yɛkɔ Kodua mu kurom hɔ na yɛkɔpɛ n'abusuafoɔ de to wɔn anim sɛ Kodua baa ha deɛ abɛsie ni. Maame, seesei wokɔ a wokɔka no sɛ bɛrima yi wamfa wo ankɔkyerɛ n'abusuafoɔ da. Ɛna asɛm wei asi. Wokɔka no sɛ ɛyɛ animguaseɛ koraa ma yɛn. Maame, me deɛ maame menim sɛ kakra nkakra wobɛtumi ahwɛ me mama wo. Nti maame menkɔ. Ndwo agya esu no. Yɛsu no wate. Wakasa a me nso mate. Sɛbe ɛnsɛmafoɔ mpo sɛ yɛpɛ dodoɔ no ate asefoɔ. Nti wo sɛ wonkɔ agya yɛ nsu. San sɛ deɛ aba wusu gu ne so saa ɛnyɛ. Wate. Wodeɛ nananom adaworo ma. Sɛdeɛ ɛtie biara no, wobɛdidi, wonwe aboɔ, wobɛhwɛ no. Why? Ɛmi abɔfra yi ba, ne na mɛka akyerɛ no. Hey. Adwo agya yi su. Nananom bɛkyerɛ wate. Na sɛ wo kunu saman saman pa a, menim sɛ wobɛgyina w'akyi. Na ɔno nso ahwɛ abɔfra no anaa ɔno nso aboa wo. Na yɛhu kwan a yɛbɛfa so ahwɛ akwadaa no wate. Gya su no wate. Adwo sɛ na bɛbɛwura wo adwoa. Gya su no adwoa. Na na ɔde me. Ɛyɛ nsu ngu ne so wate. Nsu ngu abɔfra no so. Mesrɛ wo papa w'anim. Ah, me nua, mesrɛ wo, adaworoma. Me koraa tuntum yi mapa agu hɔ nom. Me nua, wo deɛ pa gu hɔ kakra. Wai. Me koraa nso mewu a, na mebɔ birimbirim na mesuro. Mesrɛ wo, na awerɛhoɔ aka me. Me nua, ɛyɛ pa kakra, pa gu hɔ kakra, pa gu hɔ kakra. Wai. Mesrɛ wo, wai. Hmm? Kisiwa. Mpanin sɛ na ɛnyɛ de adwene pɛ ne sɛ da bia ɔho apa so. Okusie na nka onya fufuo a na obɛdi o. Ei, waduro na ankɔ ne bɔn. Tuntum no mapɛ agu hɔ anka mepɛ. Nso me papa, ɛyɛ wo fa. Ɔnyɛɛ n'adwene sɛ ɔreyi agu hɔ. Nti sɛ me mɛpa me deɛ, na da biara papa no de afira no. Na da biara medi akɔneaba, mefiri adi a mehu. Mekɔ a mehu no. Ɛyɛ saa na na agya ma awerɛhoɔ ne ayamhyehyeɛ. Ɛno nti a me nso mayɛ m'adwene sɛ kɔsi sɛ me papa bɛpa ne deɛ agu no, me nso mempa. Na menim yie wɔ awerɛhyɛ mu sɛ, ebi a Aboadi ne n'abusua yi wɔn ti de saa asɛm dɛdɛ ne nkanyan nsɛm wei ba a, ebi a ɛno koraa bɛyɛ adwene sakra, ayɛ adwene mu foforɔ yɛ ama no, ama no ayɛ n'adwene sɛ anigye aba deɛ a, Mpa tuntum. ɛnɛ yɛmpɛ ngu. Nti mehwɛ nananom anim sɛ ɛbɛkɔ akɔba ne saa no. Nka anigye berɛ sei na menya sɛ me nua ɔsɛe. Ɔsɛe bɛrima pɛ bɛrima papa sɛe. Nka kodwa bɛrima mmienu animuonyamfo yi bɔ m'akyi dɔm sɛ ɔmo nua baa. Kɔmata wɔfa ɛyɛ me papa akyi de ma ma me kunu Boadi. Kaka kyerɛ owusu. Mama, mama nyinaa sa. Ɛkyɛ a ɛsei deɛ aberewa yi poma kwan mu. Deɛ asisi nyinaa akyire no, mede asɛmpa na ɛnam awie yi. Ɛkyɛ afei deɛ, mehunu sɛ m'ahoboa aso. Ɛsɛ bɛrima nsi nsuo mu na waham. Ɛkyɛ a maham akyɛ. Ebiara na meka kyerɛ wo sɛ ma mebe kakra na menyɛ m'ahoboa. Ɛsɛ deɛ mehunu sɛ m'ahoboa no aso. Boadi. Mepɛ sɛ meto wo so boɔ. Mepɛ sɛ meyɛ wo ho adeɛ. Boadi. Wonim sɛ yɛ adaadaa asɛm bi anaasɛ akoma tɔyam sɛm bi a woka kɛkɛ sɛnea ɛbɛyɛ a me werɛ bɛfiri me haw me su ne m'amanneɛ a Boadi. Mesrɛ wo. Mesrɛ wo paa atwa so. Ɛkyɛ a m'ani abere. M'ani abere. Boadi. M'ani abere. W'asɛm paa sɛ afei deɛ woba abɛyɛ me ho ade. Akyɛ me sɛ mesei deɛ me ho ayɛ dɛn aso. Me nananom, nananom meda mo ase. Afei deɛ mode sereɛ bɛhyɛ me akyɛ. Ɛkyɛ a yɛrebɛhyɛ abrabɔ ase. Me ne me papa mpa abɛn afono mu ma. Ɛnyɛ su, ɛnyɛ su, ɛnyɛ su, ɛyɛ anigyesɛm. Boadi, meda w'ano ase. Meda ase paa sɛ wo nso woanyɛ me mu ama atamfoɔ anya me. Sɛbe wowɔ ho kwan sɛ nka woyɛ w'adwene sɛ kwan anaa anammɔn no a yɛretu no ntoa so bio. Nso woayɛ ama no ayɛ fɛ. Asɔ w'ani sɛ me akyi a wobɛhyɛ me animuonyam wɔ abusua mu ne nnipa a ɛwɔ kurom ha nyinaa anim a, wadi meda wo ase wate. Na adeɛ kakra a mɛsrɛ wo ne sɛ Boadi, ka saa asɛm de sɛi deɛ, kɛsɛ me sɛ me tiwa, ka yɛbɔ dawuro, to yɛn nsa frɛ titiri ne ani ntiri, kɔm aba abɛhwɛ me. Ɛkyɛ a woyi akwan sɛ yɛware me. Nanso me nuanom ewu a wɔawuo no nti. Nkɔfa saa nsɛm no mma. Kyerɛ sɛ metete nneɛma so. Anyɛ bia koraa no, kyerɛ sɛ mekae sɛ nka wɔn nso wɔ mu a, nka ɛyɛ mma papa. Me deɛ anidie nso mma wɔn. Nti wɔadi. Sɛnea w'ahoboa no teɛ biara no, mesrɛ wo dɛ yɛntete nneɛma so. Ɛnyɛ biribi kakraa bi. Biribi kakraa bi. Biribi kakraa bi sɛ sɛn? Hmm? Me sɛ me ho aso. Biribi kakraa bi sɛ sɛn? Wadi. Te m'ase wate. Sɛ me ne abusua no kakra na na nhyia ɛkyɛ a, daabi daabi daabi. Ɛwɔ sɛ me ma nnipa hunu sɛ mehyɛ wo animuonyam. Wadi ae, kasaa no bɛyɛ fɛ, na nka ɛbɛdi mu, na nka me nso m'akoma bɛtɔ me yam. Nanso, ma memfa anidie kakra bi mma me nua mmarima no a na nka wɔbɛbɔ m'akyi dɔm da kɛseɛ no a ɛreba no. Nanso ɔmanfoɔ a wɔn ani ahu bi no, ma menyɛ saa adeɛ wei. Ɛfa nhyɛ wɔn nso ananmu wate. Menyɛ no kakra bi, deɛ kumaa bi. Nso yɛ ne saa, Waka m'ani mate. gye bɛwie me pɛyɛ. Waka mate nti no me ne me papa adi nkɔmmɔ biribiara kyerɛ sɛ biribiara da n'akwan mu nti no wo so ma wo papa ne den na n'aso nte. Hmm? Ɛkyena ne ade kye yi ara ɛhyɛ w'animuonyam wate. Edi nana me nhyira wate. Ɛyi sɛ na me nso mɛsere da bi mu adi. Wadi me da wase wate. Mfa nyɛ su, mfa nyɛ su. Obi dum bia na na Ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ. Megye wo so, megye so brɛ ɔpanyin kɛseɛ, megye wo so. Ɔpanyin kɛseɛ, nokwasɛm sɛ me ho yɛ nso me ho nyɛ. Oh, mansa na adɛn na akasa saa? Eh, me koraa me mfie kɔ m'anim koraa ebisa me a mesɛ nananom adom, nananom ada ama. Na na woka sei. Seesei mete hɔ yi, me honam nyinaa atutu me nso so yɛbisa me a mentumi nkyerɛ nsɛm mu. Wo deɛ deɛ nyini, ɛyɛ wuo kɔkɔbɔ, ɛyɛ nyini. Ɔpanyin, mepakyɛw wadaroma, kafra. Woyɛ panyin wɔ kuro dua mu, w'ani afi. M'ani deɛ afi. Me nso obiara mu kuro dua mu a, me nko adeɛ mebu. Oh. Ɛnti na asɛm biara kyerɛ me so a, na mede ato awɔ no. Mm, mayɛ dwankɔbeɛ. Mpanyin koraa sɛ asɛm to panyin ɔkɔ adako. Ɛnti wadaroma. Me ba Kwasi Boadi ne me di ne me yɛ adeɛ bi a nokwasɛm sɛ mebɔ nwo so koraa. Ada ɛwɔ mɛda fie. Ɔpanyin kɛseɛ mpanyin si adanseɛ nti ɛne ekum sonko nsuo ɛne ehu ahwɛ. Wɔnhwɛ abɛka sɛ tɛfrɛ ba. Gye sɛ ohwia. Wɔnhu ahwɛ pɛ wɔbɛka sɛ ɔkum tɛfrɛ ba nso na ɔkum sonko nsuo. Paa. Ɔpanyin kɛseɛ akyinnyeɛ bɛyi paa na wɔwɔ sɛ me yɔnko ampa aben. Sɛbi nnome da ne fie. Akyinnyeɛ biara nni hɔ. Obiara nni asase so bɛka kyerɛ me sɛ ampa aben efie nnome ɛda ɛda hɔ a mɛgyina adi. Na wo Akwasi Boadi, wo so kɔ awadeɛ wɔ hɔ. Mesi Akwasi gyae na wokɔ akɔwu. Mpanyin sɛ sɛ wo woforo ntɔkwa hyɛn na abufuo bɛtena mu a, pɛntɛm na si fam na ɔma ne kyerɛ owuo kurom. Wokɔ fie awadeɛ pɛ, me ba wobɛwu. Maka m'anom nsɛm nyinaa, mebɛyɛ sɛ da. Wɔntie me sɛ agya. Mensah, sɛdeɛ woreka si so dua yi deɛ, na ɛsɛ sɛ deɛ mo a woafa baabi a woahunu deɛ ɛrekɔto wo ba no o. Ah, ɔpanin. Susu ka asɛm yi si so dua, sɛdeɛ worepem wo bo a worebɔ wo nsam kyerɛ sɛ wonim deɛ ɛrekɔsi fie hɔ. Na fie hɔ nti ɔpanin wɔn wu hɔ nti ɔpanin nti wontii bi nti ɔpanin wohui. Ah, nti ɔpanin matu kwan. Ɔpanyin nti mo mewɔ kurom ase nti ɔmo wuo yi sɛsɛ ɔmo ase nyinaa ahyia nti me nti ɔpanyin ɔmo ase hyi nti me hu. Wɔ mu wu wɔ mu wu nokwa yɛ nyinaa akwadaa a wɔhyɛ yɛfunu mu koraa nim nanso so sɛ fie na mɔɔe koraa o ɛyɛ dɛ yɛ a nipa kakra wɔ hɔ nti susu ka fa ansɛ sɛ owu asɛm na aba wo koraa wo yɔnko no no wahu sɛdeɛ wasi agye agyina ma woka no dennenennenen no Ɔpanyin nokwasɛm sɛ aha woyɛ ama ɔnim ho sɛ sɛdeɛ mesi hu panyin no a berɛ bia m'asɛm bia mpɛ sɛ mebɛdan wo no yɛ a na woyɛ ama asɛm no asɛm anu me ho sei. Enu ho, mpɛ ntɛm nu ho, woate? Enu ho, mewɔ hɔ. Enti me deɛ mebaeɛ a, enti na medi kan kaa sɛ adanseɛ nti, mpanyin se ɛwɔ bi na awie bi. Obi nni hɔ a obi nkɔ hɔ na mpanyin se ma hɔ hyɛ ma. Mpanyin se adanse dwene ntentɛn, ntakum aden deɛ ka ho na adan afidie. Memmoa yɛn asɛm mu adansefoɔ sɛ, kuro dua yi mu ha sɛ enum no, sɛ obiara koraa nim adanseɛ a, ɔpanyin, me danseni no, sɛ me ba no nim na sɛ deɛ wasi awia taa soɔ no, aka ntoma awe aboa agu soɔ no, sɛ ɔkɔ fie awadeɛ a, a ɔkɔ akɔwuo no, sɛ ɔkɔ hɔ na menim sɛ ɔbɛwuo no, sɛ ɔwu a, saa da no mɛboro sɛ na me nyɛ ne nyɛ ne yie nyɛ ne nyɛ ne wuo nti na mɛboro meboro deɛ didi. Woboro deɛ wo ba wuo no woboro deɛ didi. Me me meboro paa na makum akokɔ ahyehye hyehye na matutu ne ho dan nkwan na mawɔ mankamfuo paa te gɔ atwa ne ham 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 mewia mada mewia mada tu nkorɔ mo ha ha. Kuro dua yi mu asɛm na woreka yi. Ɛsiane sɛ menim sɛ me ba no rekɔwu ɛna wantie me. Mepa kyɛw, mede me danseni no sɛ me ba no kɔ na ɔwu a, mensi aseɛ. Ɛno deɛ mpanin se yɛnyɛ ɛtwo a, yɛn yɛ ɛtwo a yɛmpam ne tam. Nti me deɛ ɛduru hɔ a na yɛbɛhunu deɛ susu ade bɔ ɔde ho. Mo, na wei koraa no wonim sɛdeɛ wasi awe ataa soɔ no, menim sɛ ke ara ne ke ɔbɛkɔ. Enti me nso mempɛ sɛ mɛyɛ sɛ bi panyin kwasea na yɛfrɛ no sɛn me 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 ba aso ɔware nso na n'ayi ase na mekorɔ sɛ wɔware deɛ a obiara nim sɛ na wade ase nanso na na yɛ n'ayi ase mempɛ sɛ mɛkɔ akɔkyerɛ n'ayi adi kan ase no metu kwan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a awadeɛ na sɛ hwanhwan no koraa me me mentena aseɛ dabi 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 me na ɛfa mo ho bɛyi a na sɛbi mpere deɛ sɛ yaa ne yɛ sɛ ɛma ne so sɛ bɛ ne nkyɛn. Seesei mɛnsa wo ba no waa ankasa woahyɛ da de no atena ase aka yeinom nyinaa akyerɛ no anaasɛ me na abɛduru ha a? Deɛ maka akyerɛ no no, ɛboro deɛ meka kyerɛ wo yi no. Ɛnna wɔse sɛɛ, Seesei ne gyinaeɛ ne sɛ, kyinkyinkyin ntakyi wɔbɛkɔ. Wɔse wɔse ɔdɔ no, na ha, akwadaa sua so wɔde hye sɛ na wɔne tua wuo paa nti akwasi buadi nti wɔne tua sɛ ɔkɔwu meekɔwu meekɔwu paapa mfa me ho meekɔwu na wokɔwu akwasi buadi nti adwene na wotirim Me deɛ seesei mansa asɛm baako pɛ na mɛtumi maka akyerɛ wo sɛdeɛ woreka si wuo no ɔpanyin a ɛboro asɛm ba so ase baako baako pɛ na meka ɛyɛ mmienu a mɛsɔre mpakyɛw baako pɛ kyerɛ sɛ awade a wɔrekɔ no mhm. nipa yi wɔno a wasi ne bo so wɔbɛ wɔbɛdɔ mfɔfo nti wɔno wagye mmɔborɔ suman seesei gyaa no ne fa akoma pa taa n'akyi Woanhu me bio ma no matu kwan. Wɔbɛkɔ a wɔnkɔ. Menya wo ase. Yɛabɔ dɔm. Mefrɛ wo a ɛnyɛ bɔne. Sɛ mpanyin sɛ yɛsu koraa no a, yɛgyaa yɛn. Ɛyɛ wo a wo ba akyɛ a oyi akwan. Mhm. Na ɛyɛ me ankasa me yɔnko. Me nsa abrampa. Mhm. Ne ba bu adi. Aba bɛbɔ ne ho anoba sɛ ɔpɛ sɛ ɔware no. So dabi asɛm sei deɛ sɛbi sɛ abusua wɔka me ne wo mmienu ne nkwadaa yi me nso mentumi nte na memfa nhyɛ me ho wɔ aberɛ a memmɔ wo amaneɛ so neɛ mmerɛ memfrɛ wo na menyi w'asotire na ɛneɛ wakɔyɛ ɔbaa panyini sɛ berɛ no du ahosiesie ne ahoboa bi a ɛwɔ sɛ yɛyɛ no waka ho ne ayɛ nti mefrɛ wo ano deɛ wɔwɔ no no Ɔbaa bɛn, yɛda nananom ase o. Yɛda nananom ase o, yɛda nananom ase o. Oh, wei deɛ sɛ anigyesɛm. Yee, atade, wei deɛ yare ate dɛ, yare ate dɛ. Ɛneɛ, yee, na wɔsɛ yɛda bɛn? Seesei deɛ ɔman no abɛde abɛto yɛn anim. Nti yɛn ne yɛmmoaboa yɛn ho na nna kakra wɔ yɛn anim no yɛmpɛ da mfa ma wɔn. Wɔyɛ. Na amanneɛ ne amammerɛ kɔ asoɔ no, wɔn mmra. Na wɔmmɛgye wɔmmɛtu ne ti nsa. Wɔmmɛfa no nkɔ. Wiɛ. Yee da nananom ase. Me kura na hwɛ ɛna ɛsɛsɛ bɛmɛ na adaworo ma daate berɛ ɛsrɛ ɛsrɛ ntom no agu hɔ. Wate ɛtuntum no gu hɔ na seesei ɛyɛ deɛ ni ara deɛ ɛbɛsi yɛnya si awie. Deɛ yɛn ho hwi yɛnyɛ yie. Waa ɔsɛ ewu yɛ ɔka kyerɛɛ me. Ɔsɛ yaa tu bi gu, tu bi gu, tu bi gu. Afutuo kakra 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 na gya. Ɔnyan paa mede tuu bi guiɛ. Nti seesei saa nso na wo nso so mɛtu wo fo sɛ tu bi gu. Wate? Ɛyɛ den deɛ nanso ɛdeɛ sɛ boa a yɛbɛpɛ agu nti waka amate yɛmmoaboa yɛn ho anim anim yɛ ne yɛhwɛ deɛ ɛwɔ mu o tuntum no deɛ ɛdɛn ne a mɛpɛ agu nanso yɛma yɛn ho mmerɛ kakraa bi wai wei deɛ yɛda nananom ase ka mehunu sɛ ada sei anaa ada sei ka wɔn si so gyinaeɛ sɛ ebi a dapɛn biako anaasɛ ɛɛ ɛyi a dapɛn mmienu a, na ka mahu. Na wayɛ dɛn? Na mekɔ dwa so a, mahu deɛ m'afadeɛ. Nti yɛnya nka dapɛn koro na akɔ dwa so a w'afadeɛ no wontumi ntɔ? Ah, ah, me, me, mewɔ ayi kakra. Mewɔ, me, me, m'ayi kakra bi a mepɛ sɛ mekɔtɔn. Wayi bɛyɛ na wokɔtɔn? Gyae, w'afadeɛ biara a wode bɛba eh, akwaraa no awaregyeɛ aseɛ no, me ara mɛpɛ ama wo. Why? Yeah. Eh, wowɔ hɔ a na mada. Mepɛ kente kama. Oh, na wayɛ dansinkran. Oh, yeah. Meda ase. Meda ase. Ahɔhoɔ a ɛbɛba, eh, mekyerɛ adɔfoɔ ne abusua kakra wɔn ba bɛtae adeɛ no akyi no, nka moahu wɔn dodoɔ a, nka woma mehu a, na mahu sɛnea yɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ. Ah, oh, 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 oh. Eh, na mebɔ o. Akwasi Boadi aka kyerɛ sɛ ahɔhoɔ bɛba paa o. Oh, dabi, wɔnkaa no saa, na sɛ nyɛ dɛn ara nso a, ɛdaa sɛ bo a nnipa bɛba deɛ, ɛwɔ sɛ sɛnti mm. sɛ ha mm, mm. yɛnyɛ nhyehyɛeɛ biara mfa ntwɛn akyiri. Nti na na manka mebusa. Oh, oh. Nnipa de nnipa bɛɛ bɛba. Makra nkurotoɔfoɔ bɛɛ koraa bɛɛ mmiɛnsa nkuro nkuro bɛɛ mmiɛnsa. Mesɛ mu nnipa nyinaa mmra. Oh, ɛbɛyɛ fɛ. Mpanin asɛ deɛ gyam twetweɛ bi anaa? Ah, ɛkyɛ a. Mebɔ ɛkyɛ a kuro deɛ mene wote bɔne. Ɛkyɛ a sɛ wokɔba sɛ woka saa kyerɛ me deɛ na ɛsɛ asɛ woprɛko a wokae na wo nso so ka no ano kwa woanka mfiri wakoma mu. Mhm, Ɛɛ, wohu sɛ yɛn fie nsɛnsɛm a esisii, wohu sɛ yɛnhyɛ da nni anigyeɛ mu. Nti me ne Bo adi kan no sɛ nka yɛnyɛ no kakraa bi, yɛnya abusua kakra ne adɔfoɔ kakra bɛtaa akyire a. Na ɛkɔba sɛ sɛ wosi kurotoɔ mmiɛnsa nyinaa yɛ ba dɛm. Sɛ na sɛ dɔm sɛ obisaa me nipa na mesɛ makra nkurotoɔ bɛyɛ mmiɛnsa. Oh. Wode pɛ nipa kyɛ mate, biribiara mu nhyɛ da. Ɛneɛ yɛne a wae. Wakyi tɛtrɛtɛ sɛ didi pono.